Ehwesa de Dwadie mu nsam no te ye call Mampongteng na ai wa Asante mu abeto dwa se Dwadifo no de dodo no ano high tension pole ase ene wo mo atie eba wo mbambo mu a wo mo de ato nsanie mu pa Adom kase abo apra akofa ho no mo na se eja hyehye no ne ho ne ma no ne ba bi wo mo tene de ha dwen a ye to aso yi Adwumfo mai omo wo Mampongteng ai wo kwabere east wa Asante ha omo nkwa mabo mu kire sempanifo yi wo mu firi kwa ho ekọ high tension edwa asin fi hye dumienu nie omo kire mu se edwa nkoso eno akine sunsu to a na high tension no ekiki wo bia bia metie yi high tension na me so pe ko fie kwa na me na ase eye me ya sanse e shock ye nsu to kwa ye jina dwom ha shock ye pa ha ye ba ya omo ka so mu yi aba ha be 6 months ansana omo di akodwe mu esika nyina hye asidan kanya me se ada beti ato no na yesu ntini ama off na sanka light ni wo mu di a wo hene ba ko bi de ete ye de ne light ni wo ba ye nyina ye dwane na we ye wo ho no sa papa kwa do bi kura besi so anu wa hye yo ne nyina mu no ukopie mu wo Mampongteng a ewo kwabere east abato mposo so a edwa akese mienu ampanimfo ehye se wo si de ma Dwadifo yi ampanimfo atona jeje mu dwomfo hima antiadwoa ne bonkomo na wo kire mu se efi so mba high tension dwa ase yi wo mo dwadire nyina ahye how pa breye high tension ase ayete se sa ma ye ti dwom ye ni so wusi kura wutimi wo se wo bre wo abrabom anso ye de begu ye so esika nyina de ba ye nyina hye ekura de ekura ye ya pa abo ya se ta mo ba ye de ama ye bia de aseda manyame acha se ya tena ha ya ama ye ba so awi se mimi to ye gya wo ewie kwa na aka se me nkoterem wo je me 20,000 kura minya ne krakra mu ena kwabere east MPP parliamentary aspirant owura onyina e champon kosi jamfi ahye Dwadifo ma na no ho ba se Nyankopon ya adom na obedi MPP anima high tension na omoti ase na very dangerous ahoma ba kote kura any issues and research bia so we know definitely say ebenya negative impact on their health one who problem no kra no one who problem no kra no let us say the solution are very